Aane. Panin w'akosɛm ne sɛi a wode bɛda Sompa ase mpɛ nipa firi sɛ hwi tɔn wo se Sompa ase mpɛ nipa yɛn ne yɛbɛtumi aboa wo asɛm pɔten bɛn na ade bɛdan yɛn. Mpakyɛw m'asɛm nyinaa ne sɛ na mewɔ Libya na menya problem kakra wɔ hɔ na wɔde me baa Ghana nti company no a ɛde me baeɛ no na ɛtiriti me ma me ho tɔɔ me nti me ho tɔɔ me na wɔn sɛ wɔn mpɛ sɛ metu kwan biom nti mempɛ business a mɛyɛ. Nna mese saa deɛ a mɛtɔn sumɛnti. Nna ɔmo se mɛtɔn sumɛnti a menkɔ nipa no a ɔtɔn bi hɔ na menkɔgye invoice mfa mmerɛ ɔmo na ɔmo nhwɛ so mma me check na memfa nkɔgye nneɛma no wɔ nipa no hɔ. Ampa ara me nso mekɔɔ nipa no hɔ kɔgyee invoice no de kɔmaa ɔmo wɔ Accra hɔ na ɔmo yɛɛ check no ma mede brɛɛ nipa no. Nti mede baeɛ nipa no hyɛɛ me sɛ 3 days time ɔde nneɛma no bɛma me. Metwɛn yɛ a 3 days time. 3 days time no wamfa nneɛma no amma me nti da biara na wahyɛ me Monday, Tuesday, Monday, Tuesday saa wamfa nneɛma no amma me. Ɛma me frɛ company mu a wɔn frɛ no, wɔn frɛ no a wɔse oh wɔde nneɛma no bɛma me na nneɛma nam kwan so reba. Week biara yɛfrɛ no a nneɛma nam kwan so reba saa since 2022 bɛpem saa mmerɛ yi. Sesei deɛ deɛ ɔka kyerɛ me ne sɛ N'akora no a na ɔwɔ shop hɔ no, menkɔ nkɔkye no, memma polisifoɔ nkye no ansa na ɔde me nneɛma ama me. Me nso mennim bɔne a boy no de ayɛ me a mɛtumi akɔ sɛ merekɔ akɔkye boy no. Na akwadaa, akwadaa no wonim no wɔ he? N'akwadaa no wonim no wɔ he? Mpakyɛw, shop hɔ ara na mehuu no. Shop hɔ a? Mpakyɛw, aane. Na kyerɛ sɛ wo ankasa koraa no, papa no o, akwadaa no o, wonhyɛ da nnim wɔn, na adeɛ, cement no ara na wɔn supply wo? Mpakyɛw, aane. Adi mfie sɛn? Yɛmfa no sɛ year ni. Year ni. Mpakyɛw ane. Papa no mpɛ sɛ ɔde cement no bɛma. Mpakyɛw daabi. Ɔse mankye boy no antom deɛ a ɔmfa cement no mma. Deɛ bɛn nti na ɔse kye boy no tom? Medwene ho a mente aseɛ o. Madwene ho aa menhu deɛ nti ɔse menkye boy no. Wose boy no ɔmo frɔdo wɔ w'adwuma mu hɔ. Mpakyɛw. Wɔn frɔdo wɔ w'adwuma mu hɔ. Sɛ wɔn frɔdo wɔ w'adwuma mu hɔ a, wo na ɛwɔ sɛ wo ne wɔn yɛ biribi. Me deɛ me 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 wɔn frɔdo me na maka sɛ mekɔ akɔtena Papa no anaasɛ biribi sei. ankasa no, store wura no, yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Kokoo Sika. Kokoo Sika. Mpakyɛw, ane Ne sɛ din ara no no? ɛ, ne din de Frank Cudjoe, bɛ Kokoo Sika no na wobɔ a, obiara hu sɛ Asimasi na woka n'asɛm. Ɛno a na nso ɔyɛ deɛ chairman? Ɔyɛ NPP chairman. NPP chairman wɔ Ɛwɔ kuro no Bia so? Bia West. Bia West. Ah, Bia West Wɔn na yɛ constituency. NPP chairman. Mpakyɛw, ane. Na ɛkɔbaa saa no, womaa NPP kuo no tee sɛ deɛ papa no de ayɛ ɔno no. Mpakyɛw ano, mebɔɔ district woman organiser no amaneɛ ɛma. Yɛfrɛ no sɛn? Mpakyɛw woman no na ne din escape me kakra. Ɛma maame no frɛɛ no ma ɔne no kasaeɛ, ɛma no maa me assurance sɛ ɛɛ ɔma me Wednesday sɛ Wednesday nneɛma no bɛba nti memmra mmɛgyina na ɔrehwɛ adeɛ. Akyire mefrɛ no a ɔmfa. Ma me yɛɛ voice de maa no sɛ na me respect no paa bɛ baabi a aduru no ama respect no a mewɔ ma no no anyɛ adwuma na ɔno nso yɛ bi maa me sɛ sɛ bi mu na ɛhyehyɛ akyire a meyɛ saa a mengyae ɔnim sɛ bi a woman no a mede asɛm no kɔtoo n'anim no ɔmo na bi a ɛwɔ akyire a ɔmo yɛ saa na me nso mekyerɛ no sɛ nyɛ obi na ɛkyerɛ me sɛ mentu kwan na obiara bɛkyerɛ me sɛ menka sei nkyerɛ wo anaa menka sei nkyerɛ wo meba hɔ a mebɛpɛ me nneɛma no menyɛ me ne obi na ɛba na ɔsɛ wo deɛ menkɔ so na nneɛma no me nsa nka, ɔmfa mma me. Nna mebɔɔ kompene no amanneɛ na wɔsan frɛɛ no. Ɔse me mma didi no atɛm. Na mese asɛm a meka yi ɛnyɛ atɛmdie. Nti sɛ wose ɔmfa nneɛma no mma me deɛ a, baabi baabi a mede bɛkɔ biara memfa nkɔ. Nti ɛma mekɔbɔɔ police commander a ɔwɔ Debiso amanneɛ ma no de me maa ɛɛ yɛfrɛ no sɛn, inspector no sɛ inspector no nka asɛm no. Wɔfrɛ papa no ma no baeɛ a, deɛ papa no bɛka ne sɛ gye sɛ mekye boy no. ansa na ɔde sika no ma me ma polisifoɔ nso nyinaa gye tom sɛ saa deɛ a menkye boy no ansa. Wode check no maa boy no anaa de maa papa no? Papa no. Ah, wo se apolisifoɔ, oh, mekɔka sisi apolisifoɔ sisei. Wokɔka saa asɛm si apolisifoɔ sisei. Nti wokɔɔyɛ no, apolisifoɔ no se saa na ɛteɛ deɛ agye sɛ wokɔkye papa no. Ah, de sɛ mema wɔn nkye boy no ansa. Na wo tumi bɛn na wade kɔ akɔsi wɔn mu sɛ ɔde ne ba police station? Asɛm no no. Nti apolisifoɔ no se kɔkye boy no bra. Ah, wɔn se menkye boy no ansa. Oh my God. Sɛ papa no kyerɛ sɛ ɔno obiara ntumi nyɛ no hwee wɔ hɔ. Ɔka n'anum tom, obiara ntumi nyɛ no hwee. Nti obiara ntumi nyɛ no hwee, sɛ hɔ na ɛnyɛ Ghana a, me nso mede wo aba baabi a ɛyɛ Ghana. Nti Ghana mmara no sɛ woso sene no a, mede wo aba Ghana na woso sene no a na wokɛsɛ no akyɛn mmara no. Eh, MC afoɔ check no ɛno ada yɛde to TV no so check abranteɛ yi eh, car bank ah, check no check no na ɛda soɔ no eh, wo din na egu soɔ no. Mpakyɛw dabi ɔno ne din na egu so. Ah okay wo de na enterprise ne din na ɛyɛɛyɛ. Mpakyɛw ɛne. Na kyerɛ sɛ ɔna ɛkɔ yi sika no a na mm. wasɔpla wo cement no. Saa pɛpɛpɛ. Okay okay okay. Sompa FM. Ah na papa no wo de ne ka anaa. Mpakyɛw ɔno me ne no kora ni ayi biara. W'abusuafoɔ ne ne ka? Mpakyɛw daabi, wɔn ntumi ne ne ka. Wo wɔfa bi ne ne ka? Mpakyɛw daabi. Dabi asɛm wei deɛ emu wɔ werɛm o. Mm, asɛm no deɛ ɔdwene ho koraa wonte aseɛ. Wɔse kɔkye akɔdaa no n'akɔdaa no bra. Na n'akɔdaa no wo ne ne wɔ twa ka? Me ne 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 twa ka. Wose yɛfrɛ no sɛn? Man no anaasɛ? Man no. Man no, yɛfrɛ no Kokoo Sika. Kokoo Sika. Mpakyɛw ane. Wɔn na ɛyɛ NPP chairman no. Mpakyɛw ane, ɛwɔ Bea West hɔ. Na n'akwadaa no nso din de sɛn? Ah, n'akwadaa no de Gideon. Te sɛ ɔno akwadaa no ankasa so wɔ he? Ɔno deɛ wɔ hɔ. Ɔhu akwadaa no da biara. Akwadaa no nyɛ sɛ wadwane anaasɛ wayɛ no biribi a wadwane o. Ɔyɛ adwuma wɔ Vodafone office wɔ kuro no so hɔ. Gideon no? Gideon. Ɛnyɛ sɛ wadwane, wayɛ no biribi adwane o. Bɛ, ɔ, boy no frɛ no sisi a, wɔdi, ɔma boy no different story. Me nso mefrɛ Ah, no kyerɛ ɛwɔ. sɛ Gideon no wɔ hɔ? Ɔno deɛ wɔ hɔ. Oh. Nyɛ adeɛ sɛ bi a wadwane. Ade no Na a na ɔmpɛ sɛ Panie, ɔde bɛma me. yɛnhwɛ no sei. Asɛm no baeɛ ankasa no, wohyɛɛ da kɔyɛɛ official complain maa apolisifoɔ no sɛ yɛresisi wo anaa? Mpakyɛw, aane, yɛkɔɔ kɔmɛnda no anim. Me ne Yehowa Assembly man no kɔɔ kɔmɛnda no anim. Ɛnna wokaa sɛn? Nna meka, meka, me narratee story no kyerɛɛ no se, sei ara, sɛdeɛ me, meka no, sɛ me sika ba, me nneɛma ba bɛdi ne hɔ sɛ ɔde ma me, wɔmfa nneɛma no mma me, sika no nso ɔmfa mma me. Ɛnna kɔmɛnda se Ɔno sɛn? no de me maa inspector no sɛ inspector no nhwɛ na ɔnka asɛm no. Ɛno mu na wɔkaa sɛ gye sɛ ɔkɔpɛ boy no ba no. Mpakyɛw, aane. Ah, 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 ah. Okay, ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm. Da bia so asɛm pɛ nipa dwumadie, wobɛte asɛm foforɔ o. Wobɛte asɛm foforɔ. Ɛɛ yɛn pɛ pɛnsuo bi fa w'anum, ɛmi egu minim yɛ ba sisi a wate. Ankudwo, woni no paa? Oh, yɛni no Bia West ase. Wonim no kwaa bɛn so wadaworoma? Ɔyɛ yɛ party chairman. Wɔ deɛ party chairman? NPP. NPP. Mpakyɛw. Aban a seesei wɔn na ɛhwɛ Ghana so no ne party chairman a ɔwɔ Sahwi ɛhɔ no wɔn no na ɛda ano. Mepakyɛw an wadaworoma. Ɛyɛ Bia West hɔ no. Mepakyɛw an Bia West. Na wonim no kwan bɛn so? N'abrabɔ mu n'abrabɔ mu nsɛm te sɛ ɛfiri sɛ sɛdeɛ aberanteɛ yi ka sɛ ɛɛ wa ne check akɔdi ne hɔ ɔmpɛ sɛ ɔbɛ supply no no ɛɛ me me ho afɔ mente bi mpanin nsɛm da ɛfiri sɛ ɛwɔ me nti sɛn ɛna aberanteɛ no nim no ebi koraa no ana ne suban te saa wɔka ato ne so. Oh, me aberanteɛ no me nyame so nokorɛ no menim no ɛwɔ nso wɔ kurom ɛna assembly man no nso bɔ ne din ɛyɛ me kurom ni nti ɛɛ assembly man no ankasa no ne line wɔ hɔ wobɛtumi afrɛ na moabisa no sɛdeɛ bɔɛ ne ka sɛ ntorɔ na ɔtwa de wiase mu no deɛ ɔkɔ atɛn deɛ ɔkɔ atɛn yɛ sɛ wotɔ sonso adeɛ na so woapia akyerɛbere ne aprɛpere na ɛda wo ka Enti me Libya no makɔ hɔ da. Me nua no kɔbaeɛ a ɔbɛnyaa saa yi wei a ɔbɛyɛɛ saa deɛ no, Nyame so nokorɛ ni, wiase mu sɛ wobɛsisi obi a nyɛ yɛ afɔ na ɛbɛdi ne sika. Enti me deɛ eh, yɛ party mu asɛm a ɛwɔ ha no, doso puo, nsɛm a ɛkɔ mu wɔ ha no, woka sɛ woka adeɛ bɛkye. Enti sɛ wabɛdi boy ne sika a, ɛne ɔno ara gyegyeregye. Enti sɛ wei no nso bɛgyina se yɛnto aba ma no a, yɛne ɛwɔ Bia West ha ne Ghanafoɔ ne mɛfa sɛ NPP mpanyifoɔ no, wɔn ahu nipa ne su ne ne ban. Nti asɛm sɛ bɛ, wei de obi nsi turo do matoa. Na sɛsi a wɔbɛyɛ chairman no deɛ na asi wɔ hɔ. Ah, yɛ chairman de obedi yɛ de party ne mu nyo da. Ɛna Emu nyo da. Ɛna mo da so ma no yɛ chairman no. Oh, sɛdeɛ efiri deɛ efire. Ah. Efiri deɛ efire. Ɛɛ eh, panin. Nti wo kura wo wo so wo dɔm party bɛyi. Me meyɛ polling station meyɛ polling station na meyɛ polling station chairman sɛ meyɛ secretary mesan yɛ senior caller mekasa ma party no nti party no deɛ ɛɛ yɛsan twi party no kaa ɛde yɛ campaign nti yɛnim party no yɛadɔ mu asukɔ yɛnim deɛ ɛkɔ ne deɛ ɛbɛ nyina nti sɛ yɛka sɛ yɛka party no ho asɛm deɛ a papa bɛyi chairman wɔgu party no wɔ ha ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ franco ɛyɛ franco dwo no. Saa na ɛteɛ. Na panin sɛ mo no mo dɔm party no na kandifoɔ na wabie ne so tɔ na wɔbu obi na abranteɛ no de abɛdɔm mo no ɛde asɛm na moka kyerɛ no. Ei yɛ deɛ party na yɛdɔn ɔno nso ne store na ɔyɛ nti ne store mu asɛm deɛ obi nnim mu asɛm nti yɛse deɛ ɔkɔ atɛn deɛ ɔkɔ atɛn ba deɛ ogyina hɔ yɛ atɛn turodo nti ɔno ara na ɛde ne sika akɔ ɛna wafa ne sika ɛne ɛkwan a ɔbɛfa so ɔbɛgye ne sika no. Wɔnye ne sika no, yɛ party mu asɛm deɛ, nso ɛduru so a yɛnim kwan a yɛn nso yɛbɛka afa ho. Enti panie, ɛɛ sɛ kɔkɔba sɛ ekubaatan kɛseɛ sei na kandifoɔ a wɔda ano ɛɛ mɛfa no sɛ sɛ mo mo hɔ koraa deɛ na kyerɛ sɛ na Akufo Addo na ɛda ano na wɔyɛ saa no o. Deɛ asɛm na mo ka akyerɛ no, deɛ asɛm na mo partyfoɔ mo ka akyerɛ no. Ah, wei de obi nsi dodo mu asa. Sɛ wiase mu ɛɛ ebesiw so anka wo ma. Wonya medi panyin sɛ bɛ baako a yɛyɛ koraa no na party na nkɔ yie na yɛmfra mfa kɛseɛ baako nsa mfa nhyɛ ne mu deɛ ɛneɛ deɛ ɛmfa. Kɛseɛ baako. Kɛseɛ baako no ne deɛ he. Ah, so ɔso ɔbɛpere MP adi. Na fum so deɛ pɛ ni kɔkɔ. Wɔso ɔbɛpere deɛ. MP. Pani ɛɛ onimonyamfoɔ kudwo no ɛɛ kookoo sika no sɛ ne mena ne baako no no. Ɛkwan bi so no ɛkwan bi no ɛkwan bi so no party no ɛɛ ɔyɛ sisifoɔ wɔ mu anaa. Yɛ party mu asɛm deɛ duru so a yɛnim deɛ bɛka. Wei deɛ sɛ obi sika na ɔne no wɔ ho nhyehyɛe na ɔmɔ ka. Yɛ party mu deɛ duru so a ɛnsɛm bebree wɔ mu. Aha. Na mo hu no sɛn a mode diberɛ wei maa no kakraka ɛnte sɛɛ yi? Oh, ewiase bi sɛ kusie bɛbu hwɛ a, ɔkyerɛ baabi a ɔbu afa. Ah, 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 ah. Enti na kyerɛ sɛ saa aberanteɛ yi asɛ sɛ ɔte Sompa TV asɛmpɛ nipa dwumadie so no deɛ n'asɛm no deɛ yɛ wowɔ nimsɛm wahu. Oh, me deɛ menim mu menim mu kakra na me asɛm ma me makye a mema no deɛ ne a nti ɔno ani gyegyeregye ɛkwan a ɔbɛfa so ɔbɛgye ne sika anaasɛ ɔbɛgye ne nneɛma deɛ mekɔtwam mekɔtwam bɛma no asɛm ani antwa a metɔ kye nso nkam. Ah. Na ne store hɔ ɔkɔfa nkɔdaa ma wɔn bɛhwɛ hɔ a yɛ a na wɔn wia no anaa? E, ɛhɔ deɛ nkeka so afɔrebɔ wɔsi yɛ keka nam ka bi ɛn deɛ menim hɔ asɛm nyɛm nam kɔfrɛ nipa no. Na sɛsi a no deɛ bɛ asɛm na kurom hɔfoɔ no wɔn ka fa ne ho party chairman yi. Oh. Ɛndeɛ nnipa deɛ ɛɛ obi wɔ hɔ a ɔbɛbɔ ne din papa, obi nso bɛbɔ ne din bɔne. Na wiase no yɛmfa nyɛ wɔ a, anaasɛ yɛnyi kwan na kwan no nka wo dan a wosɛ kwan no tene. Mm. Na ɛka wo dan a ɛhɔ na wohyia panyin a bɛgyene bag. Mm. Na kyɛ sɛ deɛ wokan no ɛduru baabi a ɛkwa bi nso wɔsisi amanfoɔ kuro no mu ɔn. O, ɛndeɛ sɛ ebi na ɛyɛ wɔ animsɛm mu, ɛndeɛ me menka, na ɛto obi a sɛdeɛ ato me nua yi ɔte wei a na ɔka ho asɛm yi. Enti wiase mu, sɛ ɛsɔ wo nan a, ɛna ade nsa asiane, na ɛsɔ wo nsa ne wo nan nyinaa fra a, ɛna abɛte wo kakanka. Mm. Na kyerɛ sɛ wɔsisi mo kuro no so na mo ankasa no wɔakyekyere mo nsa agu mo akyi. Me deɛ, me a mete hɔ deɛ, ɔntumi nkyekyere me nsa ngu m'akyi. Walayi talayi. Me nua, me nua Libya ni, yɛakɔhyɛ hɔ ayɛ adwuma, menim sɛdeɛ Libya si teɛ. Awɔ tumi ba wo nsa sɛ paneɛ na yɛde wowɔ wo nsa ano. Nti ese wɔse wɔse delegates nto aba ma no na ɔyɛ NPP na ɔnkɔ nkran mmra. Oh, kye sɛ delegate bi a sɛbesɛbe mprɛ aduasa. Party no bi a ɔte faako. Yɛkɔyɛ campaign a wɔnkɔ bi. Ɛna onim sɛ party campaign ɛɛya ɛna ɔbɛto aba de ama saa papa no. Walayi. Na sɛsɛ manya no nteɛ koraa sɛ ɔno ne campaign a wɔyɛ koraa wɔyɛ tia NPP aban no ankasa. Ɛne 2020 bebrebe esii. Esi na ɛndeɛ ɛnyɛ ne ho asɛm na yɛbɛka ɛndeɛ sɛ wei na ɛɛ nneɛma ho asɛm na ɛsi nyɛ party mu asɛm na party mu asɛm deɛ yɛwɔ deɛ ɛbɛka. Mm, okay sɛ ne suban na ɔde wɔ ne store hɔ no saa suban no na ɔde bɛba party no mu ɛno nti na metwa fa twa fa hɔ no. Ah, apɔsɔ so ɔsɛ soro a wɔtɔ fam a edin ne din apɔsɔ naa na yɛde frɛ no. Na okay. Eh, yee! Franco dwa akɔfa asɛm aba o. Pani, mɛda wase anwummere wate. Me nso meda ase. Na w'asɛm bɛn na etwa to a woka akyerɛ eh, delegates ɔto aba ma wɔn ne yɛde yi panin wɔ mo hɔ no? Eh, Nyame so nokorɛ ni, NPP party, sɛ yɛka amammuo paa sɛ yɛbu amammuo a, NPP party yɛ tantamas. Na mmom yadeɛ kɔdiawuo bɛgye yɛn nsam ma nneɛma bi wɔ hɔ a ankɔ yie. Wiase mu deɛ ɔnyɛ mfomsoɔ ntom ɔyɛ nipa Okay, bɔne. okay. Panin mɛda ase. Me maa nyɛ campaign wɔ maa yi so. Aha deɛ, wɔn hyia wɔn ahene kyena nɔpa. Aha deɛ, aha deɛ, me megye obiara. Me ne NPP foɔ ne NDC foɔ, CPP foɔ nyinaa na ɛnam afidie wei so. Nti no kwan a mobɛfa so a mobɛbu mo man ase mpɛ nipa deɛ yɛ deɛ wawo na wonhwɛ ɔba yɛ yɛni aberew so. Kookoo sɛm wɔ. Ɛfiri ɛno a yɛtu no serɛ ne abasa na asefe papapapa. Asefe sɛm a ɛwom ne sɛ NPP chairman mua Frank Cudjoe, Frank Cudjoe na ɛdi amanfoɔ ɛbɔ papa no. Hwɛ abranteɛ a wakɔbɔ n'abrabɔ wɔ Libya. na wakɔhyia nkwanhyia. Nkwanhyia a wahyia no, Libya buroni sɛ gye sika kɔtena wo kurom Ghana fa kɔbɔ bra. Na wɔbaeɛ ne ɛmaa no kyɛke no a na wɔmfa nkɔma nkɔfa cement nkɔgu ne sotɔɔ mu ɛntɔn te so mfasoɔ a Frank Cudjoe si kokoo sika saa ne ɛfrɛ no a ɔyɛ NPP chairman wagye kyɛke no akɔyi sika no a berɛ a wamfa cement no ne nneɛma ɛka ho amma aberanteɛ no. Aberanteɛ no ne ne ka o, n'abusuafoɔ ne ne ka o, ne papa ne ne ka o, ne maame so koraa ne ne ka. Wafa sika no kwa. Ɔnni kamafoɔ biara. Enti sei ne ɛtena wɔ mam ɛkɔ no. Na ɛno ada nkɔmmɔ twetwe ɛkɔ so a na yɛhwɛ sɛ yɛbɛbɔ onimonyamfoɔ Frank Cudjoe ne voice no sɛ abrampa wɔ ha a momfrɛ no mmra na yɛnhwɛ voice no. Na yɛmmɔ eh, yɛmmɔ voice no abrampa wɔ ha wanya voice no yɛmmɔ voice no na yɛntie yɛntie deɛ Frank Cudjoe wɔkaeɛ ɛkyerɛ asempe nipa dwumadie no yɛpɛ sɛ ɔmanfoɔ te ne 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 kasa koraa bɛtumi akyerɛ nipa a wɔyɔ na mente aseɛ sɛ saa nipa wei de me de kandifoɔ ma no sɛ wɔni ku dɔm kɛseɛ wei anim mente aseɛ koraa yɛnkɔtie ne ne no wɔ ho no. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Sompa FM. Megyina so. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Megyina so ɔna mo. Eh, last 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 year date na ɛwɔ. ɛwɔ check no so no ɛyɛ ɛyɛ 7 December 2022. Sompa FM. Na honourable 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 wotie aberanteɛ no baeɛ n'asɛm a ɔreka paa yɛgyina so ne sɛ ɔse wɔn ara na ɛde brɛɛ wo ɛnyɛ sɛ bi ɔmo sɛnde de to account biara mu ɔse wɔn ansɛnde anto account wɔn de check no na brɛɛ wo. Aha. Oh, okay, okay. That's one I'm saying. No. Okay. Ebre. Okay. Metie wo. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Sompa FM. Honorable. Honorable. Me deɛ nkɔmmɔ a mepɛ sɛ me ne wo di nyinaa ne sɛ wakɔlaa no sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ o sɛ ɔna awia wo o Yɛn ɛhɔ nyinaa deɛ yɛyɛ yɛretie nheda nkɔmmɔ Sompa. aberanteɛ no se check no ɔde aba ɛnyɛ aberanteɛ na ɔde brɛ wo nti sɛ nti ɔnabɔ seesei aberanteɛ bɛdɛ na ne nsa aka ne sika no nkɔfa wakɔlaa no mmra ɔsɔ ɔsɔ ɔne aberanteɛ no aba wo fie nyinaa nti seesei ne sɛ wɔmfa aberanteɛ no maa adeɛ a na ɛsɛ ne nsa na hwan na ɛde brɛ Okay.